Nana yana wase yaba bepie mu ewo Manhyia opimso efi na ye nyina ye nim Asante Mampong ahene ho nsensem a eno nam so am yaba bepie mu hanom ye free Asante Mampong eba udi kan ene ewiase nyina ekasai kire obotaye nti a wone wodom eba na ma be support the kingmakers ampani ampa ne nuane ampa yaba beduru yaba ye ubepie mu die na wahu ewo Manhyia yo Nidika ebeda Acheampong nyame ase ebeda Mampong man so ase se omo so yesi ye nyina asodwie aba Mampong obi a anti Mampongfo enka se boni bi asi ho no na bibia ye bia na mamre kwan so ene ani die kwan so ene ye ya bepie Manhyia ye ba ye no so no enenye Asante Council nti but at the same time no two for invite Mampong for adwuma de ma nana pa hene a ne wo faase ene Mampong akonya no ode report oba said the air cano e ba ya omo tenase no nipa miensa arejete anahema inomini ode ba he no nti e beka chiro tumfo ode report no oba na otumfo said the mekano na dwiri mu po yusu ebi beka chire se ni nipa dwunu ba akwa aka no ebi o makwaya na nanom ko yi ba akomra asundwie mu yene ne ade a e ba bibia darboko obi a chance. Okay nana yada se nana na oba ye wono dom e ba ye no bibibia emom hu se mo bewura mu o Manhyia na ebi a said na ehurusi na mo de ba no obedu ye wo hwe edom o mudi wachi e ba ya omomo hu de oh Manhyia de e obi afie eno anso bewura ha mu a ani die ene hobrase na de wura ha no mu a otumfo fie ye nyina no ye otumfo no o welcome obi a as long as uba nya titrasem ena e kan say enye ubeba ubus dabi ni mo ba unsma de bae uboku afasma ba abakosem ti ene amambre nti obetie se gisi kansem ene otumfo anu asem bebre bae o ma fasem bia ne bae o ba betie na da achi nso no omso ade akire omuma no nana no mo akire ti bia anyu ho. Okay nana oba ye so far ye nim se ene omo bedi akotene e odwumade we mu eye kingmakers no oba ye wahu kingmakers ne bi ena se wahu omo nso a omo nkomo bomu no san na mu esifa efili oh ye nana no esi ahenefo no omo ha yati so omo edai ba ku but enam se yem pese ye beben wo bebre na akoye yinti no yekobisa secretary omo hoye die se ye kan ne die yeso yebu ato eyem yeso ye de nkrama secretary se omo nananom te se ne nananom so ifi Mampong aba yenso no ye beta wo mo chi adwuma pa omo ye esi ye pede omo ye no omo koso enye do omo ye no ema Mampong mfa ntuma pefra. Okay nana ene ba wa bai obotaye pa ne sei obotaye ne sei ye betai ye kingmakers na chi na adwuma omo ahyaase a omo ye no ebesi ye na asodwie so aba Mampong na afei omo nya kokoduro na omo so aye de fata se de Mampongfo nyina okay nana me da se enkrofo ma hu se enkrofo send message say ase wo ye di edom anim de basabasa yo aba Asante Mampong ukoye banners na o prese sebe asundwe ene betimi abai wo botaye fufuro bi se otim se enma bi ntwa ye nti wo pese wo de basabasa yo eba Asante Mampong ana nana en pa kro ma ko mo adwene se basabasa so hwe ade ye ya se be dia twe bibie no che se basabasa yo anamo na mitu asundwe anamo na mitu nti wo mo ka asa na de omo aka omo adwene se de na Acheampong bisma ka ma adwene a yesu ya yese
Mampongman in support of their kingmakers. Yet, you see a kingmakers, you're penning for any demo, a tower mochi, a gumo yama Mampongman, a tower mochi. Okay, Nana Minimsa will be a sebe, baby, old friend will be our old bano, a ba a man and a mamra willy muye pa. Or hina sebe, Nana Jakuma diffie a yin no, and I wo, when in your home, dom, any Nana Leslie home. And as I say, a man and a mamma cross, and you may be an entry yina, more pesa motineno. Oh, come dear, Sabu Bretuo, Acheampong so Osefata. Nemo a mamma cross a quiet a far swa. Nanansono, Momswano, Hebebia. Yes, one, I am fear, and you see him. You see him a private home. Yes, sanity. Now, share, see this course war. Na baby, fire yampo. And more see a hin for. Nipa enum na ba ko pe ene gina wo kan se magia tum no ye no ne ade a ye ne ho ye de ne se ye mfa amamre kwan so ne anya ade fata ade mfa basabasa ye ma ade ade asudwie ne kabomi ba no ye ne ye pe na nana no so o ma adwini mu so nyansa mu mo adwini mu nyansa po no o ma kwotena se o mo nim dom bisa ye ofase no but at the end of the day, be no more, almost a boy, so, okay, a mamma quemu, and a mamma amania quemu dia, and in the cranny, a quam fast wa, day, your fasten by it, and mum dear, no credit through, so any more. And no quite some so no mamma, Sabio, a chumfo, contomama to you. Yes, I say, but one quite do a moyao. Say, by ye, and an unwe on our canoe. Yɛne a mamre kwaso ene ne die kwaso eno na ne yepe yɛne tinye gina sei tie ne hwa ne eta yɛ mpanifo achi a ɛyɛ amamre ene amane kwaso ene ne die mu tinye wa. Okay nana me bisa se ko ba se the decision a edika eba yɛ se Nana Leslie ena etna konwa no so na se yaba Manhyia yabekeka na se sebe ye gine tum se ono ankotena so ana se empo ekodane se yemfa ni papofro emra sabe dwumadie ni nyina achi no muhu wankasa per se wono dom muhu Nana Leslie a wa hwe ase na besifa akọ na meka say o ye de hie na ye de hie a ye ne kire say sa de hie no dom so baby wa mamre se na no tumfo ya wa da ba ku bi otena se na se mo kan ye o se Asante Mampong ahemfo bebre wono mo omunnim amamre nti ye no na de nsensem tawantawa nyina aba nti sabi obi a oba bedi akonya kase ese Mampong sei na obedi so na amamre kwan so wanfa amamre kwan so edi yepse wo ba no Mampong ejina Asante Mampong ena ogina otumfo anamu e National House of Chiefs nti wo hwe obi a eso hwe obi a onuma amamre onuma amade owo that kind of command there obi ba bia no a National House of Chiefs wo do beko Togwa Frede Nana Badua Jimai Nana Ofori ni ade so ye yinu a me hwese ye fie enti ne ye hwe hawa Mampong akonya no ebetimi a benefit Asante man ene otumfo ya ne ade na otumfo asema wokan wo se ayi nyina mo agya tokwa ni nyina na menko na menko otumi se otumfo ohia obi a wo so beboa no ekwan bia so se be Asante man so be fa ne tima pefra enti Mampongfo ye next to Kumasi dia body studio and na esu ye a ni nyina gina ye so de beba no be ma Asante man enso nkoso ebekuranim ni nyina ka ho bi na Acheampong mesumini me dom ana Mampongman amanfo adi akira ye nyina ba ebetie ono otumfo adu se ka akum enyikoko ni ade ye nyina ba ha no mo a ohumia so o ma amanse nyina atie ye koso Manhyia ase no nana yeko minise dwumadi na nche na ahya ase wasama etwato okra ene efutuo ade bi a wopese woka na edom na hu sebe ayasundwe na wopre maisem nyina ne se Mampong akonya no obi a onim no obekase Mampong fie ba ko ne di akonya na binya fie 7 gate fie ba nso ne di akonya no na ni nyina no a ye ka nyina no de ka nyina ne se ohima beyi a ana se mpanifo beyi a yempa obi obetimi din kabomu nkoso ene e kan say
mputuo betimi aba Mampong ene yen consider asanteman yen consider otumfo very important enti me meka nyina se obia nya abotre anya efie se ne yeka dodo wo benefit ene yeka ho asem enti ene na Acheampong usumi di akira me enti obia anya abotre Mampong ye nyina ye baako yempe basbasa yempe metim nemum yemfa no kura ne amamre kwan so yemfa nya adwuma Mampong ne asanteman yemfa ne tiwa pemfra masem nyina no ana yebeda ase yenim se adwuma die no ewie a yesa na obekɔso akasa akwa bia so da ase mo fa ase enso mo fa ase nana wine ono so na prima ha onso oduru baabi no onso ye de hye oyekɔdiem kromni enso onso gidi dwa atoa enso kɔ na hema ho no several times on social media ono so no that's why so ono free kɔdie krom na yi nyina no nyina e baako nti waba na ye nyina bae ene ye ba besom ye ba betie fro tumfo anim sabio tumfo nanum kasa ye se dia kɔ Mampong ama Mampong fo omo so tiwa sabio omo so no omo nim de ekoso no omo hu de ekoso sei nti na why wo bibia omo aka so aso nana ye beda wase yenim se wo ye one person campaign wa campaign ache ye pa with regards to how amane ne amamre kwa so na ase ugidi se nyema bi entwa ye ene yaba be pie mu ewo Manhyia bibisa se oba ye wuhu Manhyia se oh e ba ye afi na Asante Council ahemfo nyina de eba enti na ya hwese opemso kurowura ebeba na obia dis ye de ne Asante Council de obia no aba betodwa enti no na sese ade ye twan se bibia be de ene o botaye pa wo de bewura mu o fie we mu ene sei oh me botaye a me de ba fie an se eye Asante Mampong akonwa ya atoi be na otwe menu achi ye baaye a ye di petition betia mu se na Ajakoma du fie enipa oyi no ekwan ofa so a oyi no wa anya ade enti Mampongman ani anye enti di petition baaye petition ne baaye no di akwen se mpanifo transit keymakers atransit keymakers transit no na nkomo ye 7 but due to circumstances o makoka 4 no ekoye 3 against 1 se 3 no ejina se sebe omo dishia no mo nana me a me jina he protest na me twen no omo so fo ame so enti ekoye 3 against 1 na che se de nana Ajakoma du fie de ne baaye no mpanifo anye de anye na antum okay eti ene opemso trance na wahwede ye atoye no minim se asumdwe de from day 1 asumdwe na wo hwe eno akoye Bretuo de sia se ofra konwa na eyeye e be se bibisa se ekoba se edane na ye toma the kimbe se omunko yin pafoforo emra wani beje ho ena afei se ekoba se opemso ka se ye maintain na Leslie so eno so wani beje ho ana oh opemso de minim se amamle ne amane mo no on ka se wate na Leslie se ena de koye no so no se empanimfo transe no se sia no 3 against 1 no that means yes be there ye be come back to back na omo ye there represent omo ho no na nanom go through no omo hu de this year ye de akonwa na mana asumdue ebe there ebe ba Asante Mampong ama Mampong afa ne ntima papa ye there afra okay nana enti ye ko be pese wo ka bibi e de kire wona ehwew ene wona ebia na wo sha sebe wo kasa ne ade no na wo nte wase ene anya hwekura na wo kasa ye no ya ba bipie mu e wo Manhyia ka bibi kire wona ehwew ene wono mu filu pa ana medical kan se lumba se nyansani ana ti nyansani ase asem ye start ye nyina no nyansani bia nim se de make bia no medical but ye Ghana mamu ha no enokure ye mpenika
Because penokura kanka from day one could be and criticize me. Because a mamma ni amane yen tontwene ye beto ye nananom sebi omukọ abeto ye yenso ye bekọ ama achirima ayede aba beto ade yenso ayeso enti sesebi se nananom kire ye say na se yenso ye de fa say a na che say antwa ye. Okay nana yeko inse dwumadi ne enche na ahya ase enti amenya wa sa enti esi amen kasa bebre. Yes ye wie ye twa opemso ba na se the key makers ye mpanifo no a decision no omo de tu nanim no osomo a eno ne ye wo bibia ye de beto Asante manim ene Mampongman ene wiase nyina anim. okay yane ye beda ase nana Yeah. Madasi. Amo. Jini. Efie jemo. So. Ah. Efie jemo. Eche yako. If you come from the house of God, if you come from Selma, I will imagine you. Acheampong, my own son, I don't know so crazy. My other couple go away, they don't want to go be patchy. Namiku, and you better send you the local. Some of them I am poor, you. Acheampong,